Nyom adioson baako. Wo awurade na madwane mabeto awo. Manim ring wase da biara da. Fa woten ne yi me na gye me. Ye ason ma me na gye me nkwa. Ye se obotan a metena so maba hoda. Wo hye se wonye me nkwa. Na wo ne me botan ne me ho fasuo. Me Nyankopɔn jimi firi obonefo nsam. Jemi omumuyofo ne otrimwodenfo nsam. Na wo awurade ne manida so. Dia me firi me mofra se mede me ho meto ne so. Wo na me firi yafunum mede machiri metwere wo. Wo yi me firi me na yam. Wo na meyi waye da. Maye nipa bebre ani so anwanwade. Na wo ne me dwane kwahye bia eye den. Waye yie ne wani die behye manum ma da mu nyina. Ntome ntwene kwakora bre. Na sema ho oden san nyame. Na matamfo ka me ho asem. Na wona a wota me kra bom tu agina kase. Onyankopɔn apa no. Munti no nche no. Na obi ni ho a obegye no. Onyankopɔn ma me ne wo ntam nware. Me Nyankopɔn yentam beboa me. Me kra ho asempefo ani bewu na wayira. Ahohora ne nsopa bekata wona opɛ me bɔne so. Na me de metwene arada. Na me de bi maka waye yie nyina ho. Mano beka wo trene. Ebeka wo nkwagye da mu nyina minim ano. Me de awurade ahoɔdenneɛ bɛba abɛkae wo trene a ɛyɛ wo nkuto dia no. Onyankopɔn wo na wo firi me mɔfra se kyerɛkyerɛ me. Na maka wanwanwade no mabeduru sɛsɛ. Onyankopɔn kwakora bre ne adwunu mu nso mpame. Kosi sɛ mɛka wo tumi ho asɛm makyerɛ nkyirima. Na maka wo maniye makyerɛ wona obɛba nyina. Na Onyankopɔn wo trene kɔsorosoro. Wo a woayɛ ade akɛseɛ. Onyankopɔn hwan na ɔte sɛ wo. Wo a wo ma yehunu amane bebree a ɛyɛ ya. Wo bɛma yanya nkwa bio. Na watwe yɛn afiri asase akunu mu asane aba. Wo bɛma me kɛseyɛ adɔ. Na wadane wani akyekyere me wure. Menso me de benta beyi waye. Me Nyankopɔn ne wo nokore. Me de sankutin beto wo Israel hotefo no dwom. Beto ayeye dwom ma wo a. Mano ne me kra wagye no no ho besane no. Me de me takyere man so beka wo trene ho asɛm daa. Efiri sɛ wona a wɔpɛ me bɔne no ani awu. Na wɔn anim agu ase.